Emo akwaba na na wase Adom TV bedwam so Omane edi areho yanka bia nhyem Awurade a oye rechechefo no onchechire busua ne omamu nyina yere ayesedaye nanso sabre a kabesi ma mienu na no nwotwe abono eye no kore sampa akukudam abrempon bi atutu yasoafo mienu ene mpanifo ahodo ensia sima donhwere ahwere wo mu nyina abusua yema mo hyeden yema mo yako Awurade nchechire mo re maka say yempo enam adwuma so ene yede ehu wo mo no wo hwa na wo kae a na wo yema hyew na wo bisa ho say ede no kra na nti so I can imagine the one ne da sorry enra bibia daddy yare bia ni ho obia ho keka wo ho address ya hye ne source ni shoe a hye na tade abrashe ne tire ho enunu na bodwe ahye na tade ahye ne che address source ni kwaba enkran ekọ boase mpotamo ho ebi omomo ho be 30 minutes and 45 minutes enru abusua papa yi entumi amma wani ekobusa no yenya ba kumpo wa kire yen se bia omutu free nkran no ondu kwa mu baabi no bibi esankai yantehwe so Awurade penanim adechie mu nsem Awurade no wonim bibia nti entimi musa no hwe mane nyeyi de ebeka kire ye ho a ne se shedding Awurade shamoding ekunafo emma abatsan Awurade shamoding on shamoding the more ya ebi anko mo yare da ho mpa ke be dandan wo mo kakra ibi sensi frede ojamono de ente se nyina atete agu mampani Awurade shawoding ono wabedi akire ni aboafo enye easy ba kokra penimfo atitiru sei with defense anopa bia mo ye briefing anopa bia mejidi yesa nrampo mudi nkomo hwe se de security ho nsam etie His Excellency ye kwaba Awurade penalty ni oyase wani ekobisa na sem timi muso bia Awurade nya mo rechechefo Awurade nso akoma no mu na de asie papa wudi mu yeserew ema bi sibie mu omayi mu enkwachi chichichichi fomso bi ene yaye na akọwie se ya fa che se pobi na nipa bi nso abo adwin susu peso man ye di areho a papa sini nyina no kwan na wo wani ekata man nyina so nti wonnim enu ano nhyehyɛ ni nyina dadi ma yabusua ne yadofo papa bi Dr. Samuel Sapon papa nyame fa kransie wate Alhaji Murtala nyame fa kransie onde anope ya akro mbe ya nhyehyɛ no magya no kwan esan ne somunti nti no nti enu ano enumre no nhyehyɛ ni nyina dadi ma yede emu no ebai ti eno ena wo hwe no
Samna no odin se mewa wonti ase emmewo pa wonti ase ministries no mpo kwana kohwe cause no munyina akwa adwuma no pase ya na hoboa no bi ekeka no ho ye de wo so ye sebe ya asofo no betumi akodi dwuma no a wo so won mu de adwuma be no mo kwa akodi alam say ya kwan ya ye be fa so na ya bregalam say ewi ekirehwe ya de hye papa bi a yakohwe wo mo ade na ye no a ha yen so wo man yenyina ya hwe kwan ye be fa so na ye firi ho ya ka monte ti ade chi bia no mpanifo ye niema ahodo ebetumi aboa ama yatumi atu ase hwe emu ba ko a ye kopa ho ntoma na ye nhyehyɛ a ye de begina ni akon ati agalamse no memma kokodufo animonyamfo na titiw ni abrane de ente sɛ ahwere wo munyina dabaako wei timu sɛ sima keke ene siye no ano no Omane wo hoyi Alaji Dr. Murtala and now no pay no do de by this time you sure say omugo ahoboa so a eko tamale na ya crown no kama Dr. Edward Kofi Omane Boamah be men munyamfo asumdwe hene radin fa kransi wate radin hu mobo no no kra de se director sa ye ready a make say ukọ epoye mantemu a wonu mo eye mass e de amano ye nkaidum e de amano Pope John 4 Catholic somono omoye ama Dr. Edward Omane Boamah ti say ye betimi atie se sound no ba ye hwe nia ekoso ewo Koforidua anase Eastern region ewo ho enono ya nkaidum ede ama Dr. Edward Omane Boamah ni school we all students Pope John Radin fane kra ensie ne maame ewo ho obatan Radin shouting Radin shouting Radin shouting Radin shouting Radin shouting
Raden shoulding. Ti no. Mema we mu nyina akọ. Omu nyina yenya ba kumpo. Na nka mpese wa yaresabia me yakọ ho akọsra no. Akumpo yenya. Akumpo. Na yebehwe parliamentary candidates 2024 NDC Samuel Abuaje ono nso Isaac Enomenyo akọ na busua fie ewo Obuase nti yene Isaac Enomenyo eni nkomo no yenhwe sede hotie no menyo no peutie nka ye mo akwaba ye ne afia ye da se papa nyame nkoso abo ho ban na wadwuma ye mu so ho masem sabe ugina he pote na ede na ekoso afia sosia me no kase me wo Obuase brono ba kwa ye fra ha boite na sosia me no kase gine aha aye Samuel Abuaje 2024 NDC parliamentary candidate na busuafie ana baabi ane maamete na mababe piemu sia e wa ha na me beduru no ma wo sempanifo aboka no pimienu ba ko ye tuntum na ba ko eye kokko na wo ma sese nkonya bebre e wa ha maame no ne ema bebre atra na wo hwe emensani fa so a ho na ema no maame no ne adofo abegya maame no e wa ha na me nka bopu so se mema ebinom na wo mo ababe tenatra ha wo mo etwa dadwo na afia wo bedru efie ha benfo na ka se wo we eye aboa titidi eti a na ebi anisho entimi mfiri wani ase na mu aha bi esu na eba no oreba ho esu pa na amanfo esu ewo aha na afia ebi o bisa bedru ano na wo se still amanfo bi aba na wo mo eba be chia eye ebusuafo na menya opani baako ewa ha wo ye ebusuani ewa ha de nsem ba akomi etu da dem ansa na no ma me ne maame eni nkomo eye Samuel Abuaje maame yan ni mpon ewo me nchen wa ha ye ne maame ne ni nkomo na ye misa maame ne se asem na nkasa no sen na wate no na wate ye nso no ekwa den na ye fa so a ye bo na maame ebe mo akwaba ede ba Adom TV kasa fidie so be pato de kan uti asem ne sen na pa awia no na mtie na se ayi peye be hwia se wa ha nti apeni pa ba na ba ha mi hu adekro em se mba no oka ho ejamen ben yesofu Boamah ne a nesua se mi de me ediko kokko sama Abuaje ko okko ba me ye hwe wo ma no wo mo ye sen na Abuaje etoso sen sensia mane ye sensia Abuaje to sensia ka chiro ba de nyina no ono mi obrade ba me ye hwe wo woyere ewo ma wo ma awu mienu ti nere no we wa brochire woni kana ha yo ye da ne fra o sen kasa Amajubi ye da afia maame Amajubi Samuel Abuaje maame a wode ne ba sa ase so ewo ho na abusia fo penifo ne ba ko so a ye ne abusia pani no so ni ko ne misa pani no so se editaye ben na abusia fo no e de egu akwam anope aja Adom TV so ni ensaye ben na mo de egu akwam anope yo mi wura me da se enhyehyɛ de se de ne da asɛm no si ba ye ba putupuru no na kyese busua no so no sabio yato amane ti yantimi ama busua panyini aso anti anapai na afa na yakwabo abusua panyini amane ma busua panyini ne dom ande botre ho nam no ye ba be hia anapai na kyese yaka afisam na no achi ne sede asam no so no akwaye aban asam no nti aban amane no ya firi aban no enhyehyɛ ana aban panyinfo ɛhɔ ti di aban panyinfo no beba no na busua so nhyehyɛ ya hyehyɛ no yɛte ebetimi aka ne mienu abomu a ebetimi adoso mu na fe ye ka bibi di akyerɛ amansan a yɛtimi anya nyina so me a me ka sɛ yɛfra me yawo afɔ papepra anuanom no nyina no me na be panyini eti aja sesia ti se mo so mo twan abemu mpanifo ene abusua panina no wo hen ene onya me duye me pa cha abusua panina no kwapea adanse kwapea won mo ni free adanse kwapea ni free
enti no obusua panyin wo ho afa na yasoma bofo so nkonko bo na man ye se ne dehye nipa asomasi aye adukwaku saa ne yefre no fie okay yefre na adukwaku fie din no just one ne anuanom ni nyina no do twatwo anam so kodi aban mu no aban soma no so mra me di dwuma bi wo boase no mo ba fofie antwata alupre ba hwe fom no da che se ne dehye no aka ho bi ti aba ba se ne dehye no o ba be di dwuma bi na wa ma meduru na ne atie ni da che se afo na mane asena busu apanyin ne do afiri kwape aba ti so busa mi asa nye nkremu a ewo mi sesia okay yen hwe abemu mpanifo bi aba ha nukure ne afiri ne da no se de ti ba putupuru no dwom nyina gitwi akọ accident scene ho enti anu no no mkọhwe ye manage ye sesia no ye de hye no kan wa o ma sisa wo mo do wo mo kọ enkran ene da no enti nam se enti nukure ne aban panyin bia attack now de ma ha no mo na ene da nyumra na me ne the municipal chief executive of Boamah East me sending a text message yeah and say bia ya so no huru busuani bi wo ho ba ya na tete wo say etimi manage ya maame no because of her condition nti ya no ya manage no say de be ya ansa nkonkoye another disaster nti na bia ya ma ho tete bia wo mo anhu ye ho no man senti nti ende yi na butua no ya tina fie tete ba se bia bibia ni a ya hwe wo no manimu na se nkomo bia anansa wo so bia ho no mo ne aba beji ya da se afia anopay me ne MC awo Obuase East Samuel friend say William Kofi Azowu edi nkomo amode tudwa kire so anopa no wotwe party mani nyina be share party office ewo tutuka na omo akọ ye nyama makomienu na bodu mienu a NDC regional executive and regional minister ebeba Obuase ha na omo de asem na ba beto abusua pani ne abusuafo na nim say wo de hye o aban mu no wato na wato de Ghana mampani na be suma wo mo so mo mra ememete wa etwen na me say ko party Isaac Samuel Aboaje wanya mfie say na dwumedie Porteben odi wa aban mu ni fie me de enana fato Aboaje di mame me fato Aboaje wadi fie be say okay ya say Aboaje di fie ni fato wanya fie and we are somewhat 38 years. Okay. Awayere. Me pacho awayere awo mamienu. Okay. Okay. Afia eno no yese awayere awo emma mienu ewa ti asefo asase so na wo na afia abemu ne de mre bi a Bob Boamah ne di nkomo no ntia enya free hotel yese wo ye deputy national director de Nadmo national deputy director na wo ye CCA na wo no shukria na ginama NDC 2024 our parliamentary candidate Emma Boamah East and a difference no 19 votes and President Dr. Boamah be winning no 38 years oko a branch year son no afia na ene da afia emra ye ko piemu ewo brofo du hon be asem ni tie no na emra omo de emu no free esoro ho de be du nsu na wo hema no konfo yan kansa na ejina na nanu manemu egu nsan afia medin na Isaac yemfa unsi ha na sade mpanifo ye nhyehyɛ no yenim de utumi ye nti na ebeto fom bia wadaro ma na wama yensa ka yeda se nyame mo ho ban saa Isaac no menyo na yete ne nkan na yenkotie interviews ahodo a wo ye yansa na ye freni que todo no soy me preocupa no me cuida somos no sé pusemos ya somos la medallo ya tu vai fimeso vivia bem fai vai fimeso vinha botra me lembra pra me casar o não na medalho ya somos na medalho o não de massa mame o não
so, but me ready to follow. Ready to follow. Shradia, Moya. The one I do. Ah, I do. Not an abusa. A woman me. Uncle Yahweh. The one I do. Ah, Yo, Medasi. Any danu said yes, bar putupruno. No Kurani na ye hunu kotoku mfa kuranhye. Ti ye hwe toto ya ma ne danu se afei na ye de enkra kwa akọbọ busua panyini. Mse ne de hye no ne ato no. Edi ti afei na botre hu nam no ya ba betwa hye na afei ye hunu hyehyɛ ya. Ewo ho na we no akoya abansem no. Esia no abusua no ye nhye da maamu bia saa. Kyerɛ de aban bɛkyerɛ. Ɛno na yɛn so yɛbɛhwɛ ɛho hyehyɛ na mmom obusua panyin ba na botre ho nam ne ahyia a yɛbɛhunu aban hyehyɛ na kyerɛ no ne abusua so anamo a yɛbɛtu enti na obusame a ne yo medase ɛne da no sɛ de si ba putupu Isaac K no menyo na yɛte nka sɛ ɔboase Samuel Aboagye a wono ɛka ho ɔbɛbunu kura mfie aduasa ɛnwɔtwe mo yo me amiti kura me ya miti mo ya onti obi su ase this odo na hye ni shoe ni mu Awurade oyɛ rɛkyekyefoɔ no ɔnkyekye ye nyina ye nre kyekye ye nyina ye nre nti de besie bia no yɛde bɛbra mo sɛ de enura no na ye huhu nom ne ade no yɛde ɛba ye no yɛde bɛbra mo na fe ye hu nia ekro yebekɔso asre Awurade sɛ ne bambɔ no ɛbɛyɛ kɛse nti sabre de meje mu de amman hin kwabna santimi de afia amankwa tamaklo ye kwaba اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم لا إليه راجع. Continue praying in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Our help is in the name of the Lord, who made the heavens and the earth. Gracious and merciful God, tonight, with a heavy heart as a nation, we approach your divine presence as we stand before the mortal remains of our government officials and our servant personnel. We thank you for, Lord, in our sorrow today, we have indeed been overwhelmed by the tragic death and loss of our dear ones. The tragic death and loss that we have experienced today as a nation. Father, grant us the strength to bear this heavy burden. Give us the grace to overcome this challenge. Father, we pray that you will console all of us as a nation in this moment of grief. Particularly, we pray for all the bereaved families, that you console all of them. Gracious Lord, into your hands we commit their soul. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them forever. We ask this through Jesus Christ, our Lord. Amen.